die na ye kwasempa no so last week na me yi mo asutire say this week minimum bedi nkoma fa honam what I say flex minimum bedi nkoma fa ho ntiem say last week no eda na twa to a na ye yawada no yi nsem bia ni ma enya sem ketoa course we buy no enya sem ketoa na this year mi pesi edwedwam ye de ye tia purpose for nipa nkwaje me de me bota ne se me ka no kora ne kire wo ne se wan kasa no woto twene na bo obra wo pa ene ma wie ma afom die kwaje ase ba man kan tro de me wo problem na nipa bebre na nso pre nkwa ya fom nkwa kwan nso yenim nkwa ne de ye pre but ya fom nkwa kwan no nso yenim kwaje ase because of now pastors bia ye no omodidi ahia anya sam ketuo nti sisi na manipa yira nipa yira nkasa na oti asole dem na aka no kora ne yi to twene me baby ofre me fira buruchi ne ya wi yi ofre me fira buruchi asole ya woko preach aka no kora anu nti ya yi na di sorry. Me come chero. What I say, nem fanyini die ya jefri ne nsam. Ya twe ne to akonya. Because of no kora wakoka. Enye wono nko comments amete no. Enya sam ketoa. Na nza ba ku bi frame wo Kumasi side wo. Ani ahaya. Ono nso the same thing church wo mu. Preach akoka no kore. Omo se omo de omo nyom ne yo yesa. Enya sam ketua enti enam soma ye tutu nani wa ya sole panyima ofre me no waso agya sole tifie be ye 4 months say 3 months won kwa sore on said ye kono sisi ye kanta no kre ene wo ye sofo asole no wuram na ye wa adwere say wo di no kre betene mu a asa want to persecution you obi an kan tro say free Mata, this old atanafi, and yes, I did this old Jan or Cranica. No do much. You see, the Akon no, this old Jan or Cranica. The air, my main trow, and I know two quotation be what as a month 49. On say Peter, the Ananka, Falasi for near soft one penny for no education, and say, in Capita Mono Bay Aganacro. Nanko Jan or Cranica. Nanka and some no more canon. Peter Monsukabi, because no more yasofu, and I know I'm a town of Kore, and to be said, and some ben and one can walk on solid and some obey. Oh, and a Bible, and yes, will be paid your Bible, Nukraya, Tresu, Yena Juma. You will wonder who cry Bible, aim in this so more than in the Pacoma Mabo and some. What I say? And it's a one day a womb. Satan call Yesu nteno me catch say and so we was so Yesu hwe nyina wo gira quotation so what I say and so nye vision ni say okoboa ma Kristo atimi afofeli ni vision na mom okogina Bible no so quotation no so for condemn Christ on said it fine. According to Matthew chapter 4, no, first attempt, bra Yesu Christo free, and what the dear no buy, no. Obaya na Satan according to Coson, so no yanko bana than the boy pan. And our Bible mo. Amen and amen. What I say, our Bible, the assembly, according to Deuteronomy chapter 8, verse 5. Yentie do okaye. Deuteronomy 8. Deuteronomy chapter 8. That's number 5. Or say, or say. Now, who know what come say? Deuteronomy 5:8. 5:8. Deuteronomy chapter 5, verse number 8. I say, and your ohuni, tie. Or say, and your ohuni, no ohuni. Ade a ewo wiem osoro. Baby, oka oso obre na se. Deuteronomy. Oh dear, Opa 8 verse 1. Yes, 8 verse 1 day bano. Deuteronomy 8:1.
Ɔsɛ ɔsitie ho kɔkɔbɔ. Asitie ho kɔkɔbɔ. Mmara nsɛm a merehyɛ wo. Mmara nsɛm a mehyɛ wo ni. Enyina mu ni so. Enyina mu ni so. Na monyɔ. Na monya nkwa. Kɔ. Na modɔ. Kɔ. Na mokɔ. Akɔfa asase a Awurade kaa ho ɛntam kyerɛ mo agyanom no edi so. Kɔ. Na ɔkaa ɔsɛ na kae kwan a mo agyanom edi so. Ɔsɛ na Awurade wo Nyankopɔn ɛma wɔnante ɛso mfirinhyia aduanan yi ɛsrɛ so na ɛsrɛ so nyinaa sɛ wɔrebɛbrɛ wo ase tie asɔ wo ahyɛ tie ɔbɛbrɛ wo ase na asɔ wo ahyɛ brɛ na no ɔbrɛ Israelfo ase na ɔbrɛ ɔmo ase wɔ ɛkɔm mu enti no ɔde kɔm na ɛbɛsɔ Israelfo ayɛ dɛn ahwɛ ehunu sɛ Israel bɛtumi agyina n'anim ɔde ɛteɛ nti edi kan wɔsɔ mo nante tene ne mu na ɔmo ni ne mmara no so afei owie no wɔse wɔbɛbrɛ wɔ n'ase na wɔde asɔ wɔn ahwɛ na wɔhunu deɛ ɛwɔ wɔn akoma mu na wɔhunu deɛ ɛwɔ Israelfo akoma sɛ wɔbɛdi ne mmara nsɛm no sɛ wɔrenni so sɛ eduru ahokyere bere mu a ɛkɔm bere mu a Israel bɛdi ne mmara nsɛm so anaasɛ ɔmo nni so na ɔbrɛ wo ase ɛma ɛkɔm ɛdeɛ wo wɔbrɛ wɔn n'ase ma ɛkɔm de wɔn na ɔde mana a wonim no wɔde mana a wonim na wagyanom nso anim yɛne wo tie wɔde mana a ɔmo nim na n'agyanom nso nim yɛn wɔn wo na wama wahunu sɛ kɔ ɛnyɛ paano nko nso na onipa nam bɛtena ase tie enti ɔmane hunu sɛ ɛnyɛ paano nko ɛso ɛna nipa nam bɛtena ase ɔsɛ ɛnyɛ paano nko so na onipa nam bɛtena ase ɛnyɛ paano nko so na nipa nam bɛtena ase a efiri Awurade anum nso asɛm biala a efiri Awurade anum nso na onipa nam so atena ase onipa nam so ayɛ dɛn ɔde yɛteɛ enti Awurade kyerɛ yɛ sɛ ɛburo kɔyi Israelfoɔ ba no ɔtɔn na ma wɔn di wate aseɛ ba ebeduru baabi no ɔbɛstɔpo mana no ɔstɔpo yi ne bi ma biem ɔde yɛteɛ ɛyɛ n'adwere sɛ wɔde so wɔn ahwɛ wɔn ahunu sɛ eduru kɔmbere mu a Israel bɛkɔ so ayɛ dɛn akura n'asɛm because nyame asɛm no yɛ aduane ɛma yɛ kra no ɛna paano no yɛ aduane ma nipadua ɔde yɛteɛ ɛna nyame nso wɔnkɔ nso ɔto nipadua wei na mmom ɔkɔsɔnto kra no spirit no because kra no mu no wɔte enti nipadua wei apɛdeɛ ne sɛ ɔbɛdidi ayɛ kyɛkoo ana kra no nso deɛ ne sɛ nka day in day out wobɛtwa Awurade anim emuadadiam ɔn sɛ deɛ teɛ enti kra ne deɛ moment a wodi muada no no ɔhyɛ ma no ɔyɛ den ɛwɔ Kristo mu wate aseɛ ɛna moment a wodi die no na kra ne yɛ mmerɛ no ɔda nti ɛwɔ Kristofoɔ bebree aduane mmom ntimi mmɔ mpaeɛ ɔn deɛ teɛ aduane o amom ntimi mmɔ mpaeɛ so Kristofoɔ bebree aduane ma wɔn da yɛ so koraa nka wate aseɛ because enipa bia ne sɛ wodidi a woda na hɔ ba sɛ wokyere kɔm a wontimi koraa na wo ho twetwem wodi ne nsi so enti woda nyɛ ye wani sensɛnsɛnsɛn so saa na de akyɛ ɔwo deɛ mu adadie yɛ no enti Kristo ni ɔpɛ mu adadie paa no masa ɛna ho yɛ ne den wate aseɛ ɛna Satan so wɔpɛ yɛ ne a wɔde aduane ɛna bɛpɛ yɛn beginning Adam and Eve Satan kɔpɛ wɔn ɛyɛ aduane fruit wɔde kɔbi ti wɔn ɔn deɛ teɛ aduane o aduane na ma Esau tɔn ne mpa nyinidie maa ne nia Jacob aduane o ɔn sɛ deɛ teɛ aduane ɛma ne tɔn yi sɛ aduane korɔ na bɛ ma Israelfoɔ kasa tie nyame ɛwɔ srɛ no so saa nsɔhwɛ wie na nyame so Israel hwɛ no wonya wɔn ɔn deɛ teɛ no wonya wɔn because Israelfoɔ bɛkasa tie nyame ewie bɛma nyame comments sɛ onim sɛ nkɔdo wɔn bɛgu sra so mɛkɔma bɛkunkum wɔn a ɔde no wɔn antrɛ Misrim no wɔn anya nkoa saa no wɔn anya wɔn ano aduane enti ɛmɛmɛ nyame hunu sɛ na kyerɛ sɛ Israelfoɔ nwere n'asɛm ho sɛ aduane sɛ deɛ n'asɔfoɔ bebree
anyini nyame asam nji omo fu no saa na te omo de omo fu na nam o sɛ de te enti saa nso hwɛ nyame di Israelfo wonya wo mo nso ama fei Israelfo kasa ya kasa tie nyame ama nyame de abufuo de mframa kasie besi pum eche pum na mum yansa eyi mienu begu nkonko so atoto no fresh katrom so monwe wo wonnim abaka so abere bia maku o de tie wodi nya wo enti saa so twewei ana Satan eso de ba Kristo so because first Adam aya wenu odi nya no Adam dada no aya aduane anu odi nya no won sade yete ti asem ni ye nti no anim say definitely Adam foforo no nso what aduane no obetim di ayedai adi anya no what I say nti okọ Yesu nchan okogina nkotansi so se wonu onyankopɔ ba na dani buai pa no o de tie na Yesu su gina sha sam korona aso anu ka tense nipa nkwa enfri pa no yankwa ne aduane mo anti se odi aduane achi ne se ototo no korawi a wo ha wo o de tie ya no aduane ama nipa bebre ntimi nsum nyame ya no aduane asofo bebre ayasa ya no aduane ya fanya midwuma se aya ho pade ya no aduane bre nipa bre ni wiase bebre be nyina ya no aduane what ase anti Yesu de baye kasakire ama Kristofo se maya nyiri de yebedie because moment a wo dwere wanu aduane ho no ama wotimi panyame akoye de ensese woye according to Matthew 7 verse 7 Jesus shoka na me ne wo de kasa no Matthew 7 verse 7 Matthew 7 Osi adesere mumbisa na obema mo na monhwehwe na mobehunu na obehine mo obiara obisa no onya ose de ohwehwe no ohunu na de obom no nso ohini no anase mu nipa ben na oho a se ne ba busa ne pa no a obama ne bo anase obisa no mpata obama no owo na se mo a moye ne boyefo na mo a moye ne boyefo ne misade de enipa ema mo ma mo de nipa ma mo ma empra he ana mo agya a owo soro remfa nipa ema ma wo na wo busa no enti ade biara a mo pese nipa ma mo no monso mo nya ne sama tie niye wo ka Bible na obetira wo se mo nyiri de mu bedie wote mo nyeme de mu bedie Samuel 8 chapter 6 tie niye verse number 30 men nyiri de mu bedie yendi o ka sa ne se so be Kristo ni na dwena duane ho a obeye honam what I say obeye honam Matthew 6:30 ti asem ni nti wase de yan Matthew 6:31 enti mo nwene se men se na yebedie so obeye Kristo ni a enwere what I say enwere se die ni yebedie aha o say mo nwene se die na yebedie die ni yebedi ana se edie na yebefra ana die na yebefra na yenum nyina echi na wiase amanaman die na yenum echi na wiase aman die akire na mo soro ejanim se na yesoro ejanim nim se we hia yen na mo hwehwe nyankopɔ ahene ne tene ne yes oh said yet nti Satan ko ye no wo de aduane na nkai ko deceive Christ only food because na comment no wo redi hu to okoya no okokakye woni nyankopon ba na adane buoi pa no ti se Yesu ya na adwere se wo ya asikyire ni kyere so receive the voice of Satan to abaya under Satan otie ne voice no I just a voice but Yesu ya nko otie no o de tie owie no asade ni kogina Israel adan na tifi
Onu asakache so onu onyankopɔ ba na to ho twefam. Tio to ho twefam. Efiri se watwero se obese na bɔfo mo ma beso. Obekura wɔ nsam na ananya dai ampembo. Psalm 91. Psalm 91. Samuel 11. Psalm 91 verse 11. Psalm 91. Psalm 91 11. Verse number 11. What's it here? Or say. Ko. Now, what's an above 4 amount? Tie. Na wasen above 4 amount. Say one show so. Se won hwe so. Na wa kwan nyina mu. Wa kwan nyina mu. Na obeso wo nsa. Na abofo besoa wo nsam. Na wona empem. Na wona nya dan empembo. All the tie. Some quotation will call to you. All the tie. For condemn Christ. Entine. You was so bebria. Omukura Bible. But as some woman no. And yes, some no crown or person winner. What does it? No call to Bible say. Anna, someone kwasra de bidingo. Na radia wode ba ne so wa kanesa. Oh dear tie. O wi na mo asori dem wo nyina no asra ma no nte wo ya. Na wa bo. Fa ko ba for de. For de anka ho. Ti asori dem wo no so de bi be so nsem agi so aba for de. Aye for demand money. One am sana da no so ji usika. Oh said yet yet. Anointing wa yansu yamfa nso nsam. Bible mu no obi anu adi anointing wa ye so ne nsam. What does it? Ebiem Bible mu obi anu adi anointing wa ye so no sumpirenu. Aya once in why? Aya once. Oh said yet yet. Say yesra wona enu no. Wowie. But anedi ya sofo yi. Ya mieni dwale. Ya desra. Kwasi ada biala. Afi ada biala. Ya tona daka ne ya besi wo. Ya say Christianity. Ya say no. Wo mu dani nyame nsamani. Ana yen now Christians na ya ba no yempe no kore. Tienie. Yempe no kore. Nti Bible na nkasa no ayinta asem ewo mu no nyenu no mo ka kire yo kan kire sa ebiti sa asem Bible ka yi Yesu Kristo say ye Kristofo ye na sese ye bo life no correct all the tie answer is yes our Bible say ye Kristofo na sese ye dey ye bo life life ban walking. Life is Christ. What I say? Life is Christ. And ye Christopher no, ye necessary ye Christ it's that is life. Simple, bro. And yet I is so. And yet I is some. Oh, said yet ye necessary ye Christ ye day. It's we are say. I say a dressing in your life. And your life. You can life for enqua. What does he? So life is Christ. And you only Christ. And a young one. What does he? And it's a open quadia. And it's so very receive Christ. What does he? And a so receive Christ. What about your life? So yet, what we boy? Mamma, what dear? Sisi answer a friend of Bob with Tibium. About your light. If you say a jabia ya dying, appear free. Ya yijani free ma wa ya bob. A jabia that time na soon fast walk. But I said, Johnny Piamua, your friend Bob be never me have a friend light. Trasa a shrine. I'm a bibiano, Yahu at the Yanala. A swap at the and fast walk. Or be around, but with a light ya day. Oh, but your dumina. Bobo non kwano obohwa obi awura wo wu light wa ha obeka se ei na sum musam na moya dai mo se chana tie entie ka se light is Christ
Life is Christ. On the air, and to say Christo Boumua, as I said, we are say, a Tasawa Jumam, we Christo Chere. Wawalium, a Taso ye Christo Chere. Wabra Bom, a Taso in the Chere. O Mantitium, a Taso in the Chere. O Nantium, a Taso in the Chere. O Kassam, a Taso in the Chere. When you are the Shem, a Taso in the Chere. O Wasium, a Taso ye Christ Yaday, a Chere. Simple cry. We are in life. A Taso dress it decent. My you will say Christo Nini. And Drasemu Bo Wakam. Uncle Shama won't go to a near tea. Uncle Drag you a nitata. And pentipent to a new one. Let me draw my casa me more life. Oh, more life. Won't to me more life. Because now life is Christ. Tia Semini. And we are Jama Mosu. A Jama Motibia, I am one of dear. I am hand tied dear. I am Peja dear. Amen and amen. Tia Semini. Tia Casa life when you're dressing. And the sofa pajama, you are the Bible class. Ye Christopher, your necessity of life. One tears here. Lack of knowledge. Lack of knowledge. Auntie, mon paxe say, Intiania home basana. You can't show me an home basa. What I say? Do I know basani do the bonnet? As I see so, on Yanko Pon shed why on home basa, and do the bonnet. And yet, Tinini. What a Yaminia, you're lazy, you can't tell your free fan on wash. A Christopher woman, dear, and you're lazy, you can't tell, and then Yamisha. Yami consult to your brother tenene, or consult to your papa, or slay your woman, and need the any suitie, or your woman, and when the Yami consult. What's your life? No could toy and me, Nansan and Russ and I word the biaminess of Mamma Coy. Mimias of one workers, or Mamma Seres, missing one capa and Toa. Missy Jai, or Casasa Metros, and I'm sure you're a true medium. What I say was him a winner man born, a be a 4 million Baco pet. Now, Mamma, 4 million Baco so. Just so Tommy, you need to any life for no. And we are come for dear. Oh, then thing I come for so come out with your rasta. But I said, now community qua. No, Christo, no child rasta. A dear, who dear at your four, Montras and the and no more papa, so my dean can't catch us, body inside that. But in Yami Jumani, you name my breath, you name me yale. Yan take it. Oh, then thing will be a comfort. No, I am rasta. But we're free of come to be an about Christianity more. A man who is standing as soon as no track. A dear, not Christian, so to them. No, so going to rats. And the best thing I'm fear. Until we crack the sun, when you are soft one, when you are more yet. The word rasta, you dumb, and you dumb soup. What? The Ghana, a comfort, so be a comfort. You wish to a sacra pen, what kind of rasta? We are no one to a sacra. What? And so, rasta near the tension of them. And you know, she said, you are saying, oh, no more corner a double poor. The winning. And a Bible, no, I saw from the enemy near me. And you need somebody a catch the yo. And I walk a transfer them one sort of the piano to the arte. One consolidated years in swinging one a fatchet. Or be your one dear no come to us one and piano one. Bit the son of Mamma Dancy and Woody. Or Trasoli them soon to be for 1 inch. What you would do no be do be. What can one but Kobe? Oh, dear Tiano. But then, what Razalo Muno? A show only some pa.
na bra bo sesa na ye ka Kristo ni ono nso o ka ho yes o said yet and I saw you she said teaching sankasa a many put job on idi a free church mo dia kaya honama kono sika Ante rade now she say nyame do na na ekoso nyame do na de bia nyame do wo be ka no kora no ho akobatan ye be pam wo fra sori nim ka me kire wo hwe na me da bia me ka me say teaching se kura me any spirit of them nam no se Pillar of Zion Church kura ka so antiase a mette me ho na mate ma sori ende kura papa kura ka ma gira Yesu Kristo dimu na ma bua nyame manu akọ heaven me ka me kire wo na me head kura ka ni da bia na mpale Zion so yo ya sori ya wo ya sofu na atum dim kwase asam ya ba pamo sanity ya ba hwewa pamo akura ntimi na akura ntimi ntinam Holy Spirit te kura ma wo ntinam hwe yo dia ya nia bro asedan ka urade sai me baba to leader na urade nam ne so dia safu ne foundation esi ho no na minim na koma nso ne said wo si be pri wo nyamim ani nipa ayira kra nkwaje oh afawa awrade nshirawo amen ba bia wo bia awrade ma wasetena pa wo sura hini ani amen udibra nya kase yes because what bua nyankopon ma yes kutua hye nipa tie papa na brochira man so ne wi masa nye komo wo enye numdwa o nye numdwa hwe me so ka na emumfo babo nya komo no bi o preach me mumbo ne nsam de hwe nim de hon konkuru me mum ne te me ka me kira wo o boni nsam no ja ma boni nsam hwe ti asam ni ye ana no kuran kasa na hwe ase ti da bia me ka papa no ya animi o enso na dwuma ndi agi so wie abatra za your branch na odi nkwase asem ye dia ye sofo ndi abaka kira wo ye kanu amfa ye wie correct ndia abranti adwane bra wate ababa wo dwane bra me say antam no wasen dwane bra mesemu bi benyo homi ama okra amma wo pian kasa nkyira wo sanity say ye have pa na wo pakwa entwentwa wo na ase tumirika kura anadia me kan twam sanity tumirika say osura yiniam pa na wo pakwa ankwatra jali fo na sofo na ase sofo wa twepɛ me ombese okra ya sabu Dimfo wa wisu hey papa onu bu apo no dia no do mo na dia no ba ka kire wo na dia da bia me ko me se nka sika ye yi no nsole dan mu kora no ona nka sofo ne kire ya nkwaje kwan a nkanya bone kaye because so we yi sika no de bo nyame adwuma na se we nya dan kwa wo wie sika no kora de ye mfa nkɔ ba bia de hia no but radio upon sika ya tinyina ti no ya nsan kire nkwakwan na nyame ma yira ya ye nyame nsam no honam ani niama sisi ya tani subo nyina yes ya be ba mu ani nte sa mu ani nya dai ente sanity asampa na me ka kire no because baby niama duru no so mu ani ante a masa niama nkoye niama nkoye mo ani nte saboa wo be very extra careful be vigilant about your Christianity life na ni ekosole ya ne ya ho basa antare bi esesa ma ya ne mrante ne dia ya ye ho ne ya ni achi ne ano ne ya mawre awurade nyame wo koka wo say Bible say ya necessary about life on tiasie ne ya ka kire no enyo no nya ne mfom so on tiasie
de go ni tiri so me se bi mess ba na platform mess be se ba yetimi bo na tra yeto yetimi bo na tra yeto amana nso se mu keka anso style obobo o me se keka mo se keka mo akohye nwim na gu ne to ase ade na nyame ama ni tiri nwi antra ne to enti wo kire nyame se ono ankasa no o ye ni nwi ni ye ebi atoaso in short oh in short ni ayi ne styles ni atibigu ya ni ati ni atibigu ya kwanti ya wuri dia ya masa sister mama sani ama wei anko wosura yi ni emo na winning ya me sompa obuju owo mu no anya no ne dia wo ye no ya me sompa obuju owo mu na Paul kan ho asam no se nyame sompa obuju omu ya de nya kese ye no anya no ne dia wo ye no ya wo ye ne ye nwura eye kolo o be pra wodi be gujam aya hantan o be twawo na winnim achiwade and necessary yi Christ kire amen Christianity ya kansa Christo for your life wa answer is yes life is Christ and yi Christ kire ma wiase nyina won sampa the spirit of God the spirit of Christ upon your life amen and yentale she so ma kwama nkonkron betena mu a obetira said yes so dress Holy Spirit onye carnal spirit what hon konkuru metro mu ma we se crazy trada so your ba na be ma Holy Spirit o metro mu ma kwan se dwuradwuro ani achi 2021 no so so ma wura da me ka chawo Holy Spirit na hon konkuru metro mu akatansia was se trousers men se dress Onya da woye decent spirit unti anything unti wonwom ni din Holy Spirit anya sunsun konkoro ano ya wrong said the amount for become mechiram anya sunsun ya yansum sunsun a Christianity yansum shadow ya some Holy Spirit the Spirit of God the Spirit of Christ Almighty Spirit yes the King of Kings and the Lord of Lords. Yes. So for Holy Spirit to do muba jaman, what to be that? Cartons, blah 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 blah. We are not quite temperature. Who knew the away? They say no kura yam penti. Ya betri atwema ma so sa na wu akogem sa ti asem ni yi ka krabi na Yesu aba dwane fo ti be se nkwase ni wonya nkwa ka krabi na Christ aba dwane fo ti be se nkwase ni wonya nkwa hwa unimuntia ayani ya praburu chira kontu sister jakro na pray heaven e dabi ba me come chiro sa America bedwira butu Germany ni Italy ni Holland France ni de keka we bedwira butu wiase be dane butu a ni panya dwane kobia eduru ade o prepare ye no ana be hunu ba bia de begu no cross sampana make a chro ma wiase nyaw amma kwan da amma wiase nyadai nyaw Yesu bo munhwe masofo ni nkyire ni ye efiri na ekuro yi mesrawo yitene na ekire jayantare wunu ne sa asofo ne se atamwo ne ntare ya nka ho omoboa me ka kyerɛ wo omoboa Uye Kristo niya esese o show cross ni ye me ka kyerɛ wo nti according to Bible Paul ka asɛm bi
Our 1 Timothy chapter 2 verse 9. 1 Timothy 2:9. Me can't tell some kakrachao. 1 Timothy 2:9. Ose. Ose di ai. Asori mo brabo. Asori mo brabo. Sara nsuna. Sansona. Man sentade a. Emma a Christopher ma mo futu odie. Yen sentade esa. Enfa eni e ma nyina ka ho. Yen sentade esa. Enti Bible no try esa ye won tare bi wo a ensese wo hye. Sanity. Yen fa ni awu ade. Ni adwumutie na nkeka ye ho. Wo drosia felium. Drosifelium, what dross we are Jirasham, Nature, so dross and twist and tibia. A senior me anymore yam. Adapt a woman or mine. Drossier. Uncle Sessa, a commentary of your show. What a was a man sent Talia Yaday, a sir, until one Taliania and ya. Said Christo Nisa, make catch now. James Woman, amen. Tia Samni Yansha Sados 28:1. I think you have something to say. Sados 28:1. Ose. What's it? Ntare kronkron. Wasn't Tali di ai. Kronkron. Enti assassin sono. Ya wan tare kronkron ya wa bodam fo ntare. Abodam fo ntare yansu ya dai. Awo ho. Yanko Proverbs. Proverbs 7:10. Proverbs 7:10. Mebusam. Etia eye enso. Etia nsu ni mudu. Ose. Ose de ai. Na hwe oba bi ehia. Tie. Atifia sam sesai. Ose adwuma mo ne so aba. Adwuma mo ne so aba. Ko. Ose na hwe. Wose na hwe. Oba bi hia me. Oba bi hia me. Ofre adwuma mfotam. Mo ofre adwuma mfode ai. Enti ye wonwama mo ntare ye wo ho. Lokre. Won de atia. Oba bi hia no. Mo ofre adwuma mfotam. Na ye ntie do okaso so. Ose. Na kuma mu asene. Na sawo ba no, se adwama montare ya na manakoma sene. Na wagija. Na wasoro. Waye dai. Fasi wo. Enti watare bi wo na wo sha. Ayimpate demonic mawo. Afa wo mate nyame asam ase. Ye ka no kura na wudi atam. Na Kristo ni ba drose na nufu ji akirem na ne ba fu ananim na ne to hihom. Yo obi o ninsa ya watare ni bo entra na ayi na funuma esi na funuma so na ya se nyina guo ya ye twa kire air shape ya ye twa kire v shape air shape one hands once ya tare ne nsafa afuro na kafa no hands na sini nufu ase na nufu poposoro Kristo ni ya warden no se no hands. And to say, and the Holy Spirit part to sister, bra, Shatalia Casolina Tete, say crazy tra, a Padam Fatari, and then the Christopher say, oh, soft we should dress another Muaya fe, another Muaya fe. I just so foot to me catch a Salmasamon dress my sexy. You see, they are one number take press. One thing. Na mali Madalini, a drama money, a yes, you free na sutu gu yano, a blue meeting Christ, no, and then Christopher Ma Batisika, ya Tessica and ya four, ya Tessica the cotton. Say charming eyes. What is the meaning of charming? Near Melantia soon na mu. And the Christian Yabama, a shatter address a question, not a danito, a system to fix. I wish you not be telling our cause, oh, me treat church, me treat church at Danny Soloku. You see a church at Danny Soloku, Christianity, at Danny Soloku, and Namrantie. Oh, tell me treat church, I must see me treat church. Yes, so treat church. And you're solid walk, or treat church. And then Taliati, ready to sex. Show your stomach, back, condom tra, pencil tra, skinny, medu, 1, 2, 3.
ane mini 2014 316 ane your friend is saying A shape V shape S shape no hands one hands and you come away Beru back sisi abaku bia bom se friend 50-50 50 me mu 50-50 and ke your friend I say see do ma che 50-50 Ghana longer than Africa. Ghana longer than Africa. Crazy top, crazy down, crazy try. And you come away. He said, Shantalia pa, El Coso. No, I got to say, Uncle Cosin, I'm so many Yantalis and one walk. Now you can walk and tell Conqueror was some today. And Tatalia, so I am Conqueror. Bible see and Katia wins ye. What a Bible say, young Katia wins ye, or see in Yadia Bedie, and the Adibakata Yahua, one Cassadi Adibay Yahuatre, and so now a Christopher but Drossi or Motre. Say a Behuau. None body, none sankus, none hips, none chinam. Boys and girls. Until now, Atalian Yapama, your palm to your home. So was that? Size 13 or a prominent size 10. Now you don't want to know. I brought you on the Burma for the name. What said yet? Or Ban was such trickle from none of her theatre. More than said Wayalacho and Swanyacho. Yacho. And ya software because I know you didn't tell your life. And so Tessa and Yanom. Mesrawate, shall tell say na judgment of God and Talia Kaho. Poor time what because what the Joshua, so for Penny Joshua, Satan didn't Yamianum to Tona, our Natalia said, Mon shed Yakoria Sinmuye, Natalia Seninti, Satan to Tosa for Penny Joshua. No, because Bible say, no Natalia in yet. What a Mapon, according to last quotation, I just first mammy. Sure. Or so be poor here money, or no son and a one tarry. And you know, thing. Huh. There's somebody who poor here, ma. No one, no son and a one tarry. And you know, poor more thing. You know what's a baby, sir? Saphania chapter 1, Saphania 1, Saphania 1:8, Saphania chapter 1, verse number 8. And now, a person it's like Christopher. Ya casa one more. Sure, Unimuntia, Kenkai, or say, what's it? Saphania chapter 1, verse Saphania 1:8. Before Dano, I think you some was here before Dano. Now, a radicuma for the a radicuma for the Dano, a radicum. Not just a yamin in the Pomedina Hongroso. A radicuma for the Adano. Not trim upon money, I hear my or trim upon ma. Near Henema. No need 1 hour set and a 4 attack. What day? Or but trim upon ma, I hear ma. No one no son and a 4 tarry, and Yaman 4 and tarry. And Yaman 4 tarry. Or but she won in our song. I can tell you, Mecano Cratchel. So software say. Heaven no, and Talishan can one make cuts or sir, so funny Yam Sofu. She showed him the upon somebody real Christopher. I am with CC. I know that Yami me. I will CC. Me come it now. When somebody real Christopher, and what's for my for? I will CC. I only saw what years were what got sorry them and one no. That's what they say. What shot trousers and then say on fan court dance. That's what the cost of the costume in Yamia. And the other church of Bessin and Quadia Quine. I had the Yatra no. Yamma Mamma Francia. Your dear Gridati, Yabashia Swafrau, a Radamuaye. Minimum Sabre, Christian, you be who know. Or be who bri. And then Yatariana the cost on the Federation. Say a deserved Christian year. One Casaubehu. Holy Spirit, one more than more. I don't follow. Why you won't conquer? Oh, woman, what take? What are they? Our dear name, one in the hall.